Whoa, all of them are about Edoba a channel. So say, and then the first time I was here, and I say, own subscribe your channel. Yeah, but body so subscribe, like, share. We are comment section. My link is over there. I've been sharing. They are two of my sons and 24 kind. It's in Jansen or Yana any back food trim. Jumadi, Yatuni didn't say, bring back the love. We will just say, bring back the love in the crowd. I say, and they say, all of all, a beer, na Ghanaian movie. Bi wo ho no ma na wote ne title na wopese wo hwe na enso wanya anhwe ebi wo nso a ebia na wahwe na wopese wo sa hwe biem enso unya akwanya uni ba bia wo akwohwe no esan se na da muka no yesi Ghanaian movie aba fom enti unya ba bia unya store bia mu no wakọ na wakwakoto ni CD ni bi no waba ba hwe ni se enti edi dwumadi e dey blog say bring back the love e wo Insta platform so enti movie bi wo ho na se wahwe na wopese wo hwe biem na enso unya ba bi nhwe no ana se wote title bi na se wote title bi na wopese wo hwe sa movie na se unya be nhwede ene atadwefo wa ene wate de platform so ana ubenya akwanya obehwe eye Ghanaian movie bi a atwam ene empo movie egusu a yeyi na ye de abrel orofo ye nche ho no yankwai na yankonkwohwe eye ene movie soronko a ye wo ede blow ne ba yato aso konfo ja wende oh tiameti mama oh waden mechi adodo na yebesi apo tse na madawruma anambadawruma na no yesi woni kofiase oh no dio my konfo yemfuna ma kan tro say wonom fa wonom totonanum na wobetimi anya kasatia o my konfo ono me mfana asem nya se wo de okamati na me pesem no di nkomo samu komo besa o my konfo yekeka kan yekuro ye ko ye banyina ya wokuro ya oh waden se no de se bi nso wo na me so me panyin wokuro yi mu asante ne kan ese tantan boa ene awansa ne se ne na mo da kantan so ne di ne kan eno ne no kura na wonye wo ba bi obetan ba no adwane am wo didie mu kura me dwane ade na onma ko fo nwale eno ya asem ba ko wa mama sere we asem awo na se bi wa ma ko mfo de mi konyo ba bi a mi ntimi fa ne me kire wo se e bi a wo ba me ne ne kode ade a ma wi Maria na sabi on say yan yenum adepa e wa asase we so enne pe wo sasa so ma fa na ntino wo de won kai bibi kura na sa won te hwe kura no enti won ti kromu a won te say ma me poma baba yi mesi na siwa mi san de yesi ya che sa mi na ma ya ma na kwa hwe na kura me ho fe metete me hunku ni so say ya kai so what you say you so what we say bi am ne kura gina wo bo say de be sia tete me ho aso o tata me enso ni nyina chi me se me mpe no ma ba no shaka ma konfo akura nto say so radio na se se on say yan no nananom ama yani a ye de ho adepa ana on say wiase no unya adaje dwan tatia unya ne brebo ne yade na menya adaje dwan tatia no menya ne nso na nya ne niema wo mo de aka na so on kwa na no so wotata otimi de su di machi sa koma ba no akwa ya ba fra koma wo de he se wo pese ohunu se de me ne do sitia ye betimi atumpasa na de wa wo de oni akwa akwa o kwa fra wo humi a wo de damefo wo de wo humi se sia de obeye no eni ye ntumpasa ko we de me pesa me kona abeka se dia mi dem wa dance ye asante fo na kan se tantan de abo awansa ne na mo da katantan de ne dire kane kona ne se de si pame no se na nanom na aye bibia gu ne so se me tese me hunu ne wo de ye so me pesa chat me aso be fema no me pesa me aso ta wo de so le me kona me jaja wo de jaja ye ntaso de efisa ye kwa de be ye no ahia na akwhye wo de mami hu na me nyini entu ba so wo de ye nkwa ye me ne ba bi sana so wi ya banchene ene ma problem sa wo de papa wo de se da wo pe na aba ha enya me a o se me phone de bia se me kona me kodoso nti na nanse hu mi ti enya hwe ono no de bia wo pe se obi besra wo de wo nsra obi nenti oba te se wa beti get wontime fa wo redie wa basa wa nya adwuma chese bibia aye pa wa asema wo ke hwa me yie ti me de se me yie se we pio mo sokra ago fia amen no kore ode ye me zame no kore wase na ho ye se do music krokro no me fa mo cha akonya wo oh waden me catch you ma me mponi na ba aso from me do for ma me
Afra kuma. Oba afra kuma. Afra kuma papa bi. Ah bra na wuraba ka ho. Yeah, me bed me say. Enti wey bibi went na me shut down ho no wa fra me mama be gina ho. Enye mi o. Sha na ya bia bi odi da sha na afu na se ne nia se doctor ne na afu. Wo de plako wi ani nja wonti wa hunde waye basa na ati kroma. Ma me kasa kire no na konfofu we se de mempe no. So so de odi na ti wo ba na wo so odi na ti ni ti ada boa. Onu so odi na ti onu so o bebe ya. Oda for. We de nana. Ade na ekoso de me hunu sa no. Otire so no apampa so na ekoso ntire ekoso ahu. Wajiji nipa de nipa ba bedua na ma. Oh wade mama wade say. Nana. Aye bufu no wode yefa. Me kura se me Na se okunu na ba no. Okunu ba de ne ba se ne bufu okunu. Ensusu jangum. Ensusu jangum na ewiase ade a me krampe. Me kura se na nka me ma ha enso na ode ode ayenko. Nana debi enko nana jino. Nana obi a so down. Debi o se akola ne di. O kasa wante. O se akola ne di ntie bia no na ama na kasa sa ntie ode ayenko. Hey nana. No. Ye kwai. Ye kwai das. Why? Ye das. Nana. Hey, nana wa mi jodi wo sana wotie. So obey him pew. Ade a wo ye. Wo be ma me de mani bra be so. Nana. Hey. Shewa kwewo. Shewa kwewo. Openi. Tuntum. Ai. Ka munyai. Obi ba mati. Sa. Munya eyawai. Kakra matu aso. Oh, papa kwa na se bodo so. Beti minimum mo ba. Munya agro, mo pa munyi webi. Bani baby. Aka no wasa wiwe ni akohwe wate. Ya sa akọ. Kantai. Anu nyumra me hwehwe wo saa me hu. Anadwo mu nyina. Na me yade. Se ko afuum no. Ko kine nkoto. Ai! Ana ka me de brɛ wo nso mahu. Enti ewe. Anu nyumra ma me di wo fufuo. Enti funu kwa mentima ni. Enti me dia wo fufuo ewe na asare be ka. Enti me se ende kwa meta ko che fofora sa brɛ wo. Aha. Ana mmire. Me se de me pepa. Pia horodo. Wesio. Machi nyina machi bia brɛ wate. Afa brɛ me wai. Meko sie no so. Esie no. Aha, ho na twa horodo kese ne wo. Machi bia brɛ wate. Na dia o ko chiba. Na obo ho modern wi a. Emfe mi ma me medina. Hwe. Untina meko. Untina meko. Tufun ko bia ka. Se ne na ma ko. Bia de be. Wo wa tsina pie. Edi eni. Mempa. Exercise. Akuma. Exercise. Mama yiko. O ma me de aduro na bleo. Na ono me yete sai. Ede na ye ka kasa ede ya eye dwonso ho aduro e na obegye ye sa odwonso kete so. Enti me ma na duro e na me busa sa dwonso no wagyae ana sa wokoso dwonso ka sinipi na nipa bia wo na ugina ha hu dwuma a wodie woda ho no no abrabo ne nipaban na se de wusitie na wode ye niema bia emfata no nipa bi hu se bia sei e na wotie woda so dwonso ana wagyae edi en kakra siade ne pina nipa no hu se wo to dwonso bia wo sa ho yale ba tu wo sa ho yale na nso mfrim Johnson ba kra on no soro Johnson ba kra amanga nti wonwene ho meboa woti wonu mu se ugina ho ipanyin toto te sawo se de watifia duri wo Johnson kete so wonwene ho wonya ho akokodro sa de ba be pe oba
na dabi aha enti wadwene ya wo se pinti asase da hokwa wadwene ya se hie bia na edidi koso ade hie asase ye didi koso owura enti wo pese onyini che aha enti ya wo se amanfo aduanan aduasane aduasanum no wo ba benya bi krache se wonim die firi soro ba ankwaso da de che kan firi okwa no a ho sa teke men kwatia mete wanyina ya asam wo muni we aha dabi afrakoma na sabi o se ye pedua bia na boabo me na kwa bofra ti sei enti se wo be fa machi kura na enti ade we na de sade we suban we firi hene ye no ne sai na amene asabi o tafra cha sabi buru sabi anyado enam wa mpanyimfo atitiri wa konfo ya wie no na wo de koma nkanaman eya wo se de wanya wede wo mpokua ya akese enti wodi woni bebo ho safo hene ka ba bia wo firi wo na kai ntam edame no mienu ntam kai boshe bia mo hye me na mo niso na niema na wa hye ase a wo ye no me mpasa me ka me ho ne akasa na wonye na se me makase wo nye be ma me pe o kai enti kono ko pe o so de me menyo nye be ma me pe enti antete me wo ka che me ma be de na oni me ye wo ko ka che o ma ha wo twa fam so akwa afrakoma afrakoma nana afrakoma nana wo so me fro bi wo se me fro bi ana afrakoma nana wo so wo yale ana wo fro nim se bebom me fro bi wo so fro bi wo nim se bebom o se so ye hyehyehye wo fra me sa ade ano no ade asam wo nyina ha na akwada na twa fam so me akwada sam ne mani befo wo yale ana akwada no wo bi simeti wo ya na se wo wo be fra me mpesa ade ano ze wo fra me ade asam me nya ode wo akwada no ntimi akanya asam ya ntra wo ma akwada na twa fam so wo fra ade asam Mami si won hu be so ko fo na ba be go me ma se mami kasa che no manager ma baba mami me simiti me ne wari o mami ka be che no so de be me kasa asem ne cho won what titi no so no o titi me okwo ma se mami kasa papa be che no so ma ne titi mo fi asem me kasa wo ma ka chiraw kokuru ni jaye akeka so be jaye se wonya yi dia wonu na wo wale no be me bien kwa be wa no krom ase ewo musa na so ma me wo se bibu no me wo so oti ase efi se won fa woni ba bi e gina no ma na se bibi sa mbo se no ba begum ni anim ase o ye san so onsenye ewo musa so anim guase na ade bremi ni nti bibi won ma wo so so ne konfo no so enya kasa che kakra ene wo so to no fo akwadai wo yade konfo ya ne be sa ne yade na so kasa wo wale no na sa konfo yi wo ye obone a na me ya ne dai na wase na bra bokwa da bi menti ase mempene da wonu an wo wale no me so watale no se eto afam eto so hye sound wo wale no meka asem a kyerɛw afrakoma asem a meka kyerɛw nyina ne se na nsan wo nantie mu enye me yie enne na ne be ma we nam ha ade a kyena ne be ma we se nam ha me pa bodi na keka me pasam den keka wa bia be keka me ho me sropi emra ya wo nye to fom ene krom ha konfo panini ebe si wasiwa ento ono na ye wo kunu enti me paso ne be ma bia be nam krom ha sei oba poma cheche a ye wo maame mententa suo ngo fom na mde metachire ma e de afa enti mesaw eye me de sa ma abna e wa ha se bi ma abna tie bi mame na kira bi so ko gina ba bi na sameka wo kasa o maame kura kae na me wo hobi enti wo ha se eye me de pa maame mesi kuoma konfo me ne ntina wo china me ne nje no ho da bi o omo aya mame no maye eni de na minu ho
Missy menent nane, and an international, and until me piano, draw now walk as a baby no. Himself in the message, so yes, and me, I'm a copper by my men and a better. Meka dem mafo abroso he said ye nasi form ye moabo amabunu no ano ne yenso mo fa nko akon se bi enso bedi nkunu ye bedi ho se kuro ya ne ye kekere ye ntena se nyire hu nko na amabunu no aka no kwa be no mefa so ano ne ade a ehia mentia me frɛw konti me da se wasoma wo kan de eno ano no me bi apetwa mkura se me no adwena ho se wase di sa adwuma no nti se ne wo de sa asemu yaba wo de sa asemu yaba aja me ben so won tuase me ni ho a ona bedi ade nti me ne be kasa no aboabo mabunu nyina no na aja wo motu wo so sa do ada wo ma me da se wo de sa asemu ayede aba ohene se betima pagya ye ho na se betimi adide mafo so enkunim a de so mo bosom kese no wo honom no ye mamabunu ko pagya bosom no de breye e wo kurudwam ya se bosom be dia se mudi a ene ani de mafo be chi ayam na boa frafranto owo honom yi wo tuko be opebia ne ana ne wura fi se oni kase e wo nimpom so na se wiase se wo hu wo kwansen amfanya aduana de obi de ya onipa kro fedi kwa na no ka so be ma wo ama me nka nchi usu de nie wanga so be fi amaka nchi me fi na me ya de oni me wa fasivan be ya amaka o kaka ase oboni dia na me ho ye me de gejimie o ya me nka nchire o kamisi o se o so ba be mo de afa wadam fi wa habi okay mo hote say bele kam no obedi nkomo nan so e me de so adam fi tim ene o fa ne me ku trase ma me fantu ani ene nkasa ye kure wo me wa unim so man komfo ena kure mu esumu ehima bia odi anim ade ekoba tise o man komfo oni yere mene na kasa nso otu ene me hu na agina fikire me hu na agina ha no man tise no man emfa kwan mu enkwa na wo ye isem no man komfo so be wale me ka wase dia ye osiro man komfo akon wale o man ya yo man komfo o man komfo ene ne nkasa mame ofa we die ene se bi otia na meka ofa me metiwe kromo ha wa menkan me hu me makra ofa me ntimi nkan wo so onu kra na nsi ase me tu no fo sanse aso me ka o fi ntimi ndi oye na nya mwawa wewe ofa me di asem na wo kanu minni na mi hu se na menkan no kra so man ko for waye wajia tun so be so ware media na nya efi no dem kwa kwata leta dan ho na ochina bi no be yimba akwa mame konte hine me ye konte hine okori mu o man ko mfo ntim mefa me de hye enye ne basa entu o man ko mfo mpese o wale wo ye eningwase a me no otu a anamo ekosi ye no mani anye ho je me ye panyini no me course na dance pa wudi adanse wudi fa akora yi kire ho kire me ne ekodu wonom ne no ma course ano anya me de wonim se bisi ne menteme ho ase sade na mesini akoda wetie pa me de misusu se nipa dasani na akwa sem ya kira akoda no eno na me ba na me betena ase na me se ya me ne mo ofase be kasa ono nso de oyobi a obuade ye me ne kasa nso so ni hawo opewo obewale wo timi mo ofase akasa wi me se me de no ma awade hwan ye de otiwe ya konti hine nso menya fosa ho wo de wo fase a wo de me adi ba ko a me ne na tu anamo a ono no obi akora nim se me ne no wo no hwe akoda na ne kokko se de sitie hwe ne kokko se de ne sitie wo fase kokko se adum akoda wo tu nyina so wahye
ne dia no no oh me dia me oh me dia me hu me sa no me sa mamu o me sa mam ana me nya obia na me fa se de me sitie ne nya obia na me fa ade so hu ne se enye kokko ne de wale de yesu bampa baby a wodui ensem fata se bedu atamu ni pem hwensem a akora keka kire yei se krom ya afo biti abuo be ne benya de ama wo emfe buo bi ama ka me de menya ma adwene o nanso aba ne se o de mentime sabi mentime ntwa no ngofo mo ye panyine okuro yi mu na yonkofa da me ne wontam no sabi eburu yakwa se honam ene yade bi aye modi so hono enti o adama o de mefa ne sa na mame musa mawura wo pede wo peme ade we di ase me dia me mfe na efa ne sa se me dia me mfe we no di akwakoye no je se me hyeda ne kofie na niema bi ne akwankyere bi am de be ma no so timi ye nko ade a ene na me hu ne se wodi mu oh my comfort enkan sa we nipa me sino hojo so nim srem anya hwe me fa ne sa ne di aya ne de ma me ne nkof kamia mi ama se me ne beba oh ene enka wo wale ne mum asa ne nka bebo wo oh my god suma bre wa sabi baby a wo kwohwe de se nka mfa ho afra kam ne betena sia kire no kon no me ma kire se nya kuduru ho no mo a one ne beko so ye odi obekumi akora no hoji o gina o we de mesro ya man to kwasem e di asumdwe ene namra menim se woni makoi nya wanchi na mesro so de be chena de acha men so mene boahe ohene ba e wo kai de biku na ne tintin na ne se be se enye baako sina de bi papa wa be di ade sum papa wa be di ade no ne fo domodom na muja hwegu ne tokosem ni na no e be ma etu atwa penfo se de mo na di ne de e mo mo ne nko de aka ne mo ho bai boy wakasa pa meni aje wakasa ne mum no senya wa wugina meni ma e sa wa kwa we kama bunu ko musisia hwe wonsa ma waka nyina no meni aje pa eso unse da achi bi no obedi ade me ahenka medi ade inyane sankepe me minyane sa kema ni beje pa ne mum no tumi no enhye mensa oni misem papa ne di ade kurum ho nyina no asemi obeka no ene ye ho me mini tumi bia me timi nya wo hwesisia ade mesaw ne se ebeya de papa mu no bemre ne pe kwan bi so ibe hum papa na so bu hunu na onane kase wi na ntia se ye adwuma dia eto betwa papa de na asem kanya de ne mmom no ne nkunya sofo no omo no masam kai de pa atiase enti so bu hunu na se onane kasa no so timi no mo nkunya sofo nyina kasa na ntia se ye adwuma yi beto yi ama yina asa da achu bedi ade me so bedi ade na so dwa ba kro ni menu nyina ene nkuro ntwa ho hye nyina mate ene me das oya de papa mene madam fuyi e duedu mu atuanamo akohia dem ahene ba no ayefe na henkan no na yehia ne ne di nkomo bebre ama yaka kire ni se samuja hwegu ne ntokwane a ekoso no ebese ni na to twa ne dem akone e baako nso agye adi atum na o kire so nde tumi bia ni ne nsa o pa nipa tumi no ne nsa se be ya kemehunu papa na o kire se betimi ehu papa nso de agye se anajo ni epiepie mu afa kwati kwan e de bepie community no wapa e di nkomo na amane wo hono no hankai papa asema ya abrantie ni mudi wo hene ba no wa hyeda e no pese wo dede wo na anajo bra de to wan kan cho se wi abra na anajo bra wo ka cho se bra papa he dan wo dede wo hwe yi o won tua se won kwan ne me baba ko pa ya se mi ni ho a na obedi akonyen se wo kone so ama se yi kwan be so me fa akonyen ni ho a akonya no obedi papa
nkɔmɔ na ɛni ne di ɛne nkyerɛ sɛ wɔnya adwen fufuo bi afa yɛ ho kyerɛ sɛ menya abotrɛ adwodwo na koma kɔde ntɔkwa kora na ɛhyia yɛn na nsumanum kasa ne ahobarɛsɛ nti no mawia na adwene to wakyerɛ kwan yɛbɛtumi afa so ɛhyia papa ti ne nya abotrɛ ma yɛ mefrɛ wanyɛ bɔne pɛ sɛ ɔyɛ adeɛ bi ma me na deɛ ne da makoma so paa na mempɛ sɛ meka wobɛpusu ti sɛ daabi ɔnyɛ ma me mepɛ sɛ ɔkɔ dɛɛ ma na wokɔ a wo na ɔhene no wɔ hɔ ne ba wode ho bɛhyehyɛ no na mepɛ tumi bi wɔ hɔ na mesanka Why? Mususem ben no. Tete abakosem no. What to say ye krom hanom, obi fi hanom akọ. There ma aba asomdwe mu da na so ye me hu de men kan kire wo mponya de metumi aye sa de. So, metumi. Wo so kokumi ana. Waje me hu pa wo hu. Wo kokumi me bo a. Ebi bi no wa me. Oba me do me metumi akọjo hu pa. Se me ku ade na me nya afrim. Eye tumi na me pe. Me hwe nso nkwa na oba ho yesocha betimi akɔdi tumi na mame hwe omodi yeso ate timi aso sese yeso no me gye tumi firi omo ho na so timi esa de mame papa kɔ bɛbɔ aba so timi show gye tumi na mame timi show odo asem tie mame wate na bi boni bi antimi nto me pa wo chow nsa dansa yem miss show boy enye odo amewo ma wo pa dia kasa de emenye o woni tu ewu pa na akwa akwu di amenye na ase me do wunti ade obeka bia me ya ma wunti no bede na me do futi so mamu akosi nkukum insida de me hwahwe me hwehwe ka chem so obeye de mate obeye ama me that's it. Ainkai. Ainkai. Ano ay din sa? Hey. Destroy. Pacho. Destroy. Nim say muso se me bambu kroma so me pacho dam ta me so bekumi. Destroy mumu ame wai. Pacho mumu Shy. Fancy. Sorry. Wait, Fancy, meba. Vamos, bra. Itu gidi ese na ko fodi guso ni. Omo po ku na so po abo. Omo pemeku. Omo po ku. Sa. Enso ya nanti ya hwema ye nhia obi a onwrema. Ye hia oda sani bia opoimu a. Iti mesero. Pomode ne sako nchi. Wati. Ni mu ko na wo ko no hwe ho su imam wati. Hu twa emma bema bia amfa ne sankan. Emo da sani bia amfa ne sankan no wase already no. Wati le meka cho no. Hwe ho su wati. Emu ubetimi akọ. Why? Benewa. Bra. We de fache me se me ntimi amfo anru ekire bia. Menya kamia me do beku ukrumo no. Me ntimi ntu na esi, ntimi na esi ukrumo. Unim sese me si ukrumo no mo a. Enye papa mame. Saso na me de ukro me su me kruma no mo a. Unim se edometu agusu no mabo. Ntimi sere wani di mfache mo ate. Se me ntimi mfa ho ko ani kakra. Ntimi sere koda wo ko no. Hwe ho yi mame wate. Ye frɛ me ahenkan. Mbapa ne dia die ukruma. Oni ohene no. Ase da chama bi no se oto a me koya na me dia die. Enti mesero. Me die metima fo adamfo. Enti free samre ye ko no. Abiri a wo hu wo nya hwe wo fie no.
do betimi ato afa ha na ba bia na eti no anka na se ho no betimi ba hwehwe mo se mo hono mo a nye din ko mo wate opekwa da se ne ye nhia why ahinka obetimi akọ ahinka wa mo mi di ahinka oh ahinka Shai. Wanchi. Benwa. Yinti me fro na ewia no. Mpese me no din komo ankasa. Benwa. Efiri mra me no wosan ye. Efiri mra me hu ankasa no. Ase eni agye ho yie. Menye bi sada. Abedo prekope. Nanso no, abedo ankasa. Iti mesrew eni die mo a. Beso ba me yere. Okay. Asɛm ya wo kan de wonim sɛ anya de be yi. Asɛm a wode wano aboso yi, ye be de ya wawe ma na yi. Benwa. De me prefer wa na sɛ oba pene so ma me. Me nim prefer sɛ o pene so ma me a, anamo bia no ma ntimi ntu. Metimi ni meja edi komo. Wati? Pene ma me. Wo ye dishi o. Wo be ka ma papa ate ase na me. Menye dishi. Kan. Ti mesro, ade we ya wo kan di. Ti. Wo mu se wo nye dishi e. Me am gina he, me ya hinkan. Metimi ni papa ate na ase. Nye di nkomo. Iti me sire wani dim. Wo de pene so ma me. Ka che me se wa pene so. Na me ntu ana mo fa ho. Me na me nkoma me ni papa bidi. Go we di bia ba ko si bia so mefre wa ka kiro. Misra ana wonno me ka che me se wonno me ana ka che me se wani nyim ho na me nko ka bi kire me ne se me no se me ye wo yire an ka me pe so misro nyim hihye me o de mami hu se o pe me do udi se o do me do ne me pe me pe ti every one no me pe ti ano amani achi Wa rafo said ene ye movies ronko a ye de ebrel eno no bia na sa movie wa hweda na wo pese wo sa hweda so unya kwanya bia na obetumi ahwente ne ye de abrel ma wa hwe ana sa bia onhwe ye ene ne first time a wo hwe a ni say ntini akofa sa channel we de abrel said be ya dan dey na Ghanaian movie bia atwam ene empode entwam no said be ya won sa betumi aka eye movie a ekoso wo ma konkron Ghana na watumi ahwe bi ntimi sraw say obe subscribe channel said be ya dan dey na the video be able to man sabe to me aka afi we are like share we are comment section ma ile mfiso beja adwenkyerɛ no e ato e ama na wonso yehu eye utrim adwen bring back the love e da sene ye be sai ato aso yakra